Leviticus Tinson. Na yeni asudie ho afode ho mra. Eya kronkron ni mu ade kronkron. Di okum wo hye afode no. Eho ara na wonkum asudie ho afode no nso. Na onhwie ni mogya mpete aforibuchi ano so nhia. Na wonyi ni srade nyina mra. Ni srade dua ni srade a ekata yamdie ho. Ni sawa mienu ni srade a ewo ho. Sisiemu no. Ni mrebo so ntintan. Onfiri sawa ho ni. Na osofo no nhye ni nyina aforibuchi ano so nye Awurade gya afode. Asudie ho afode no. Asofo mu merima nyina ni. Die eho ye kronkron na wonie. Eya kronkron ni mu ade kronkron. Se bone ho afode atie no. Se asudie ho afode enso tie no. Mra kro ne da ho. Osofo a wode pata no enye ne dia. Na osofo a obo ohye afode ma obi no. Ohye afode a obo oye no nwomanye osofo no dia. Na aduane afode a otono funu no mu nyina ne die osiesie no kuku mu ne eche dade so nyina osofo a wode ba no na enye ne dia. Na aduane afode a wogusu mu anade eye wese nye Aaron ma nyina de. Obiara nya sede no yonkunya. Na yeni asomdwe afode a oboma Awurade no ho mra. Se oye no aseda afode de ba aseda afode a wode ba no nye epitin tatra a wode nwo afore. Ne epitin ofama a wode nwo agusuo ne esichirisam tatra a wode nwo afore achie. Morika pano tatre na onfa enka na yedie. Ne na sumdwe aseda afode no ho mra. Na onfa ayedie no mu biara biakomra. Na omaso ma Awurade. Osofo a wode asumdwe afode mogya petin ye no na enye no dia. Na nasumdwe aseda afode no nam no. Woni no da a wode baaye no ara. Wonya bi inkusi adekye. Na se na yedie no ye bohye ana ayemyi ayedie a wonni no da a obo na afode no. Na se ade echi bi so a oni ara na afode no nam a ebeka akosi da a etoso miensa no wonfa ogyanhye. Na se obi di na sumdwe afode nam no bi da a etoso miensa no a erenso ani na orimmu ma de wode baaye no eye echiwade na okra a obedi bie no besoa ne musu. Na nam a aka bribi a eho ntie no oni onfa ogyanhye. Na nam de obiara ne ho tie ni. Nenso okra a obedi asomdwe afode a eye Awurade dia no nam no bie. Na ne fidie da ne so no. Obetwa saa okra no afiri ni memu atwene. Na okra bi a obeka efidie biara, onipa ho efidie bi o. Aboa ne ho nti o. Echiwade biara e ho nti o. Na obedi Awurade asomdwe afode nam no bie no. Obetwa saa okra no afiri ni memu atwene. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israel for sɛ, nantwie ne odwanten ne abrekyire srade biara munni. Na aboafunu srade ne de watete no srade ɔmfa nyɛ odwuma biara na die na munnie. Na obiara a obedi afiebo a wodi bi bɛbɔ Awurade gya afɔde srade no obetwa okra a wodi no afiri ne memu atwene. Na mogya biara nso anoma adi o atotebo adi o munni wɔ mutena biara mu. Okra biara a obedi mogya biara no obetwa saa okra no afiri ne memu atwene. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israel for sɛ, die obɛbɔ n'asomdwe afɔde ama Awurade no ɔmfa n'asomdwe afɔde no mu ayɛyɛde mmerɛ Awurade. Ɔno ara ne nsa na ɔmfa nsɔ Awurade gya afɔde no mu mmra. Srade ne ɔyan na ɔmfa mmra. Ɔyan no wonhim nyɛ ohim afɔde Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no nhye srade no afɔrebuchi ano so. Na ɔyan no nyɛ Aaron ne ne madea. Na ɔsrɛ nifa no momfa nyɛ mo asomdwe afɔde mu masoɔ adeɛ ma ɔsɔfoɔ no. Aaron memu die ɔde asomdwe afɔde mu gya ne srade ba no. Ɔno na ɔsrɛ nifa no nyɛ ne kyɛfa. Na ohim yan ne masoɔ srɛ no na mafa. Israelfoɔ asomdwe afɔde no mu. Nam de mama ɔsɔfoɔ Aaron ne ne ma sɛ wɔn daa kyɛfa a efiri Israel mansɛm. Yei ne Aaron kyɛfa.
ne ne mma kyɛfa a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ mu. Ɛda a wɔde wɔn baa sɛ wɔmmɛdi Awurade asɔfoɔ na Awurade hyɛɛ sɛ wɔmfa ma wɔn. Ɛda a wɔsraa wɔn ngo firi Israelfoɔ mu sɛ ɛnyɛ wɔn daa kyɛfa wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu no. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ ne atuho akyɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ. Ɛda a ɔhyɛɛ Israelfoɔ sɛ wɔmfa wɔn ayɛyɛdeɛ mmrɛ Awurade Sinai srɛ soɔ no.